kasem brofo a afoforo bi ka ho de akogwa betumi akọ kenkan bi na hye no so sensem a ena no pa didi wuntu ana na ka Jesse Company Limited ekoba sempremo no wono na de yadansie ne papa aso yasene ema ye be bi nsemi e de ama yo no ko 2074 ebi mu twani tia for ni 74 nka ne dido na ya nananom ye ma e boost immune system no mu nyini che no ena onu brani adagio nti ha na be for kwantempo so ukọ bia ya yeto adura o si 74 no ene adru papa no Leicester Company Limited yes toothpaste and then a brush and ya dia ba adwa so ma wose anim abanyam ma wanumu aye hwehwehwehwehwehwem enti eye yas ukọ adwa so anu apɛ wo mo toothpaste no and a brush ni bi na de atwusen End Point Homeopathy Clinic the shase di homeopathy esa ya de wo mai no ache papa ya de ma wo ya de ma prostate adwa namro mu meka diabetes ya de bia eye homeopathy kwan so End Point and ya kan for the ama wo ena no pen someone ya didi wuntu ano de obeti bi ene say Ghana Mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama Ebra Easter yegu ensem bebre en wode atodwa beda ni biachi ede asom ena no pay sada ena adehia wonom ewo krachi nuntwumuru ye kiremu sementi me ho ase asi enam so ema nipa ba kwati nananom se du ye di Easter ya anya asam ketoa nipa be sensia so ena o maprepre mu eden ya no so munsam enam anwumre eye anopay Ora ejako ena ekasei na we eye ora Trematen ejako boache wo kiremu se NPP amanyoko titena ni dibre no wonya wapeu wabobon nkofo bi din ya wo mo ye campaign di ama no emu adepa na nsamfoforo mu no adehia wonom ekosuku ewo session yo so nursing training and midwifery no epanifo kiremu se wo mo hia mo apapa ni nyina mu no ohepoporo ye wo empotam ho ade ensam atomu a ni nyina beda na yetwe ade asomo ye bekọ akopie mu ewo obi eman so mu na arahosem a efri Iran eba ekiremu se university bi ye wo ho said the US Donald Trump ene ne nkofo Israel foi wo makatam si ani se etwe no wo makọ bombi university no ema de asie no ekyenyan ensem ne bi eka ye ne mo ho ene yesi adwa de ba besom se na ka Jesse no nsia bremu ekase empanisi akokọ bi de ohoi ya no anim ade kyenye na so brene brano no otie firi onini ano midin ABENA BADU ADEPA KWOFIE Abusia ye free samono ase ede aman ya hyase infri Easter yi ayedi a enei ena Yesu Kristo wasade afri awufom ya Mary ene Martha ne Mary Magdalene wonum koye na ebu kakraka ya de anyantam epono na no na ebuno no ahini se ebu na ahini afri ho na kyese wom koye no enwira ya de chichiri be ma Yesu Kristo no enwira no kwa na gu obodi bia nhyem wom fae ede wom se miamia ya hu se ampa bodi bia enhyem wom di mirika kobo emema na mani wom to ba ye hwan owura na sore ko waje me no mienu nkwa na yedi Yesu Kristo ni wu sore ye etumi na ye kai no upie mu ewo kwawu a dwumadi a empanimfo ede hyehye so na bese afemienu miensa entamndie ukokwawu eno a kwa business forum say ye ka kwawu die eno ani Easter entini empanimfo so eye bibi say ye betumi anya sika bi adi afiri mu say amafo fra mia eba kwawu na ya badwi paragliding no obi obisa say ye we die helicopter small wine obi say ho anono fo asam ko na helicopter na nche na eteto paragliding die ntento ada ni ade na mwemu yi na Ghana Mampani His Excellency Yera John Dramani Mahama ekopie mu ewo dwumadi no ase eno ade atodwa say hwiebe nyankopon ye adomu a ye bedu 2026 Easter ne die wonom eka niema asiani se obokopie mu ewo kwaw biem no na obekọ ewo kwaw Easter Business Forum ase no obehu se ye bia ye kakraka ya bibia wo hobie entini wonom kiremu se womo epe bia ya womo ebesiesie ho na Easter bia no ye kokwaw na eye Business Forum nko ade a eno no yetimi abodwadata ewo ho na etumi aya akono amadwumadie no akonkan na bibia mu etimi awie yie na ne nyina mu no na oka akire mu se womo anya baabi te se convention center sa no na afibia womo ekotwahia amanfo a womo wa amaman so ebehu
se Ghana ni abrio jai nyasam keto anya paraglide nko na ekotwi ewo kwawu atibie ene de ekeka ka ho na mom ye mini business enti ni obi awo ebi abrochimemu obi a owo ebi a Nigeria obi a wo hene na wo hu ne sape ubonse ntempa wo beba na wono so edi ni sika baba be hye eniamemu na se nwumemu a enu wo man ni nyina kakra na omai Ghana ye koye ni bra Ghana man pani His Excellency Yura John Dramani Mahama ekasa no sompa kase ye twen bi. The first one we did was in 2024. We're still in opposition. We had the audacity to hold our business forum. We want to take this whole thing a step further. And so we are working with Metalex and Trazaco to build a permanent convention, conference, and exhibition center on this site. We want it to become a center for conferences and exhibitions, not only in Ghana, but for organizations that come from outside Ghana to come and hold conferences and exhibitions here. So they are thinking of permanent convention center, space for performances, meetings. Ninyi na babwa omanyi amomanyi enya musika enti no empanimfo ede ato wo makoma pono so se Yesu Kristo awu asodie yi wo munya sifom free kwawu eba nepe eno ho adwuma na wonom eba bebo netumi aboa Ghana man pani His Excellency esaso ekire ne nsemu biem ekire mu se wohwemu a 2024 na sa kwawu business forum yi empanimfo de hyehye so se wo mu ha wo mani nka sika enam sa kwawu business forum no so adwiridi am oman no ayebubruja. I've heard enough to be able to have a conversation with all of you. I'll start by how this whole event began. It was conceived in the back of a Toyota Land Cruiser, which myself and Brother Julius always occupied the back seat when I went on campaigns. In 2023, we were dreaming about what we could do when we get the mandate from the people of Ghana to govern this country. And we're talking about tourism and how we can improve things. And then the issue of Kwawu Easter came up. We talked about the whole Kwawu Easter program and how we can add a business angle. Kwawu is the biggest homecoming event in the country. The Kwawu people are business people and traders. So often they are spread all over the country, from Sunyani to Tamale to Bolgatanga, Accra, everywhere doing their business. And so they added the paragliding and many other events to the Kwawu Easter. What we're thinking, myself and Julius, we said it should not just be entertainment and enjoyment. And considering the nature of Kwawu people, let's also use it as an opportunity to create a forum where business people can come and network and interact and see how to manage their businesses even better. Ghana man penny His Excellency Yura John Dramani Mahama sremu say jata Mr. Babio ewo Kwawu business forum ase eno de sansemi etuja yet one sam no eso e won sam foforo arahosam bi esi ewo krache nunchumuru ekurosini ebedwanim na arahosam ni nyina ene se afanu bi ekiremu se asase bi ewo mpotam ho no ma ye wo mo edia na yensam kireni na naken ede ensami aba wa kiremu se upiemu ewo krache nunchumuru a ebusia bi aye omo eye konkomba ena afei wurunja ena beposo eye ekomiensa ena wo mo ko farmland ho na kyese eye asase ye betimi dia ye fuo betimi dia ye bibia bi enam so ema kokko asode said the empanisa kokko asode adwene enya adwuma no wo mo atwetwetwe jade atoto adan bi mu ema nipa baako o ye okra no afiri asatefo asase so na adehye besensia so de wanu mu kiremu se mo pira de emu adene ya sabram no kasa wo mo ewo kitekrache aba ya sabia wo mo eje ayahwe chiame kwaku eye opania wono owo mpotem ho woni yensem twani na naken ekasai mukwa akodom kodo ho na ta politifo no ba se o man chia se so ndo ho na start na basa isie na ye betia na se nipa menu ana se nansa akababi ndimu kakra se wurma pra sa na ye betia se ja fa ba wa be fo birma ko ba rede anka sama nko wonti manjima won se be nipa ba ko na wu ana menu na wu ana se nansa no na wu ba ni ya yo wan de sa tie se ya ye kuru so ba bi ye ho people so chomu ba fra okọ wese wa mairo also ejetuma amanfo bi esisu ho na hwan mu ni rede ya bisa sa nyanyi ni passport ya mo ho o makọ bi sa ene so bi mu na meya na yeti se soja fo no police for by ade mu se police for patrol e ko nsano won na mo sa san ye ni na ye kasa ni die na dia ba fre ye ya tino na se de ye hu ade fa na sa isu na abano so no
na de abanon so eno no eye arehosam papa ya chiame kwame mosi ya wono oye pani ewo krachi nunchumuru empatam honom na de si ye ya kokosha de ye nipa baako eti nananam esiedo no woni yesem twani na ken edimu enkomo yenwremu ewo amanyosemu ekakra ye nyina nim se enche na MPP amanyoko wonom ekọ akwakoyi won panimfo a womo ebedi eye womo ekuo no anim se eba no national ne womo ebedi sani aba fom no na yeyiyi wonom na opani baako atweniti a wono opeso ye titina ni edem ekuo no ne din ene owuraboache trematen ejakon owuraboache trematen ejakon se empanimfo ya womo mu oduro na eso na sene amana akopre sa chairmanship no ewo MPP amanyoko dimo na wodi wondin aba upiemo ewo enkane pani anu ono woye interior minister ewo meyim wasanso kra ye Greater Accra regional minister pen na ayewaso east no ayawaso central waye emrahye bedwani kra ewo hopen ononyamfo Henry Kwete na asem na meken ononyamfo Boache eja akoche matin kiremu se wono na ye ne campaign manager enya wono ko a pani kese baako a wono so enkane no bekwai abato mpeso so no woye wo mrahye bedwani waye first deputy speaker of parliament pen ononyamfo Joseph Oseiwusu Joe Wise wono so eye senior campaign advisor enti se wo hyan kofo mienu yi amabo wondin se de wo mu oduru na wo madwemu abobe na wo mo kwatai owuraboache trematen eja ko achi ese national chairman aspirant edema MPP amanyoko na ne wa behu ba bi ebetumi atwafa na opani ensam a wode atudwa no ene wa mu se de wabon panimfo anintini atwotwo wuro wo mu yeso ma bodu se mutu ado nko eyeye mienu din ne nyina eye adeba akopɛ se wamo ebetumi aboa ye adwumadene eba 2028 MPP amanyoko no ede Dr. Alhaji Mamudu Bawumia edi wanimu yi Ghana for ebetumi ato aba no ede amano entini wei eye victory 2028 en wono mo ehyasie yi na ne nyina no ehia mampanimfo wo mo adwemu eda ho no mo etimi akosa akonde no enuti en ode sampanimfo yi edi nanim yi ya wono mo ekwakoboa no ama ne chairmanship position no etumi akoso enya wono mo nko a wo kiremu se Owura Vincent Frimpong Menu wono na bekasa ede ama eye enimpanimfo na afi wono ankasa na wo corporate chairmanship position no ewo MPP amanyoko ni dim no na ni nyina mo no eye na niswade hunu ene opepa ya wohu se waye yirede ese wobetumi ede MPP amanyoko no so beye titina ni a 2028 bibia betumi akoso a wode kratai epiedwa ya yada ne akire ena no pai ede asom wo yeto ensam no eso adehia womo agentete ewo seshi yoso nursing and midwifery training college no ewo atoye etifedo emantamo womo principal na kasei owura Michael Ejeyi wo toto sraban no ese upiemo ewo seshi yoso nursing and midwifery training college ya womo hia kade pi na nyasam kotoa aya na empempi no se emofra no ewie school na biaye bi oho ne de womo kokoto ese womo nkoye clinicals ya ubekwa no obi okra ka for steps krampo a woni madi kuro obi oho no mokra na ye kase ye bo obi line kra na chese ohu hwe na se upiemu awa universities ahodo na wo hye se de wo mo aka de oho no a enye bi ene ye de tototo se hwe so nursing and midwifery training college ho no wo mo de wo mo hye da ni hwe sa entina principal yi toto srempanimfo se wo ni mo twani fa mbehye wo mo na wo mo so enye bibi papa emfiri mu wa bra okasa no yensem training osomafo kwame owusu ya wotonkra efi atoye tifedo matamu esom yen no etwen bi som yen so wo hwemu pa November ebe na yese school na de 20 year na wo de wani ehwe school na se de mankasa mababa hu bebre na wo kwa in fact school no ye lake e bit say they can infrastructure dan hostels nkra na bedem ni ade no ye problem kese so be hwa nkra ni bi etiko na omoba intina ama omo supervision ana say omo monitoring very very difficult you know eba sa na nkra no so okofie okobe bia aya na ede intina na ye toto asre say oman MCs ni DCs omunyina mwa school no yenya hostels ebetumi support afen so no mesan eka bibi efa auditorium bibi ye program o hwe ya o say kra o team fifri in fact e ho hye ye pa 2007 ena omo award contract in fact e could do baby project ne hot here up to now nti ye free contractor na ye free ni bia kwese sikasem no aye problem asre awofo ma hye minua no kuma no so so
any school and Cassie and coming to be baby elementary school. Now, say you don't call us one year old, and you idea with me, drew her. And to Miss our phone, as I may have been free. Openika sano achino okwaso toto sre aya wofo ne ahwefo a wo ma agentity ye e wo seshi yoso nursing and midwifery training college ese wo mo enwenta so esanse enwenta so no eno na betimi ama victory no etumi aba wo mo enhwe wo mo ba no eyie wo mo future wo mo da achi ne hia afa mo fra ne so etumi ensua de eyie school ko de mesre awofo ma hye menua no nkuma no so se wo hwe enyi school an Cassie do an kamin se be ni baby elementary school na se ye do kona se wanyere wo ho a anya ade a wotumi ayede wotumi aduru ho nti mesre awofo no se me hwe baby me free akontoma ana me free ana kakra ka nyankopon de bedru baby a bedru amfa ho ne baby a wo free fa ho kura wo utim se wo hye akura se kwa na so ye waje so obekwa wobetumi akọ nti megina sa abre so atoto asre awofo se mesre omara ommo titiriu emano because obano de onya enyima na owo na se wanhwe yi a na ne school no aye basa nti mesre se awofo no emwa woma we say school fees ni den die aban ye ne die nso no mo so emwa efisese ne wo ba hwe akoko no an say asase kwampo enye den eni ho nti mes se omomwa enti no wo besre se awofo eni ahwefo emwa na bibia entumi enkoso opani a wo no wakasa yeyi eye principal ya wo no order seshi yoso nursing and midwifery training college ano ene ensem training osomafo kwame owuso eto nkrai esom yen na ebusua na ka Jesse company limited ekoba sempremo eno no be ma wansin so ma san waham adansie niema no wona ka che ene wose okokope bito sanse wo mo aton wache nti wo nim papa wo nim de beboa wo dan no ama wo dan no enya hoden enchense na doa nsate akwa baako ekosi nsate akwa besa henum ni nyina no benya bi eye na ka Jesse company limited plywood ahodo ni nyina ne binding no wese na building wese no ubenya bi wona kache cement no ma papa ne bi e na ato enya cement ya ensuo woro fa wodan na se kakra bi na ni nyina ayise hun na esi honom anhwe yi a ebedwiri agu enti ne to adansi ne ma de ye papa e wona na ka Jesse company limited akache na yentumi emua wo e wosa akwanya no eso na enye ononko a wonu mo ka ho bi eye 20 na 74 T74 ene etwaniti ya efre wonom enkane no dido ya na wona na eye ema obobo ema wonso utimi etiapo ene yiwu ni brani adaje enti no untumi nye bi empanimfo akeka eniema asiani no hini no ta hahama ena womo edi ni nyina abom ne edi DSC asom eye 20 na 74 ebimtwaniti ya frenity 74 edrei akwada wonya fihyedu mienu numbi oyoba pemfo na ba wo makwada no fo ayesrewo wonka ho Food and Drugs Authority wo ma gia tum se eye upendo so promo eto a Okeshi Drugline e won kran ha no mu se ukọ ho no ma benya bi ato Kumase Ashtown Kolena Keba honom yede akogwa no se chapo 0246 073 498 ana 0501 628931 na 20 na 74 enyo so Leicester Company Limited ni uko wani uchiremu se wosen wontimi nkwasere emfa nkwa adwabo ase na wo ba wasanso akọ sere anasa wo de akọ ni wura enti no ma wose enkasa ebusua wo kọ adwaso a ya na wape Yas toothpaste ene ne brush ni bi ato na tumi aboawo ama wo se anim abanyam etumi ama wanumu ayesham ya wo tooth whitening ya no ema se no apa fita eye Yas ene de abadwaso ye wo heba one hono mu ase wo se ano aya na emoja eta fifiri ase ba utimi se udidi bi enye ode se wo se no sabi mpanifo manimu a eporo a aduane bie no hanu adbeto wanumu ebe yode enti ya no anya Yas heba toothpaste ni bi na boawo ema yi wo sena sin nyina no ene bia ya ye moja ni nyina no ene dia ye kuro no ekunkuro na firi wanum ema wo so wanum ate se gwan Yes ese enye no ko total care no so eka ho ebia eno no eboawo ayi wo sena sin kawankawa ni nyina no ama wo ho etumi atọ na wanum no aye hwehwehwehwehwam ya wo Yes toothbrush e wo dwaso
ɛno no ano nyɛ den enti no kwadwa so a yɛ apɛbi etimi wura kones etwiw se no ɛsoro ne fam ɛma enum mu no ɛte otachrema no so no etimi etwi ne kama ɛyɛ Yas toothbrush ɛne yɛ kanfo ɛde ama wo ukwadwa so a edina ɛyɛ Yas toothpaste anase brush na wapebi jimei enkran mo penidoso promo etua 0501 619588 ana 0501 390338 we eye kumasefo no na mafra yazefo ne yagewso endpoint homeopathy yɛhyɛ edi homeopathy ɛsa yade wɔ mɛyi mu no akyɛre yie yɛde ma baby ngɛngɛ na ɛkyɛ sɛ yɛde tu infertility ase ɛfiri nipadua no ɛso prostate mu nsɛnsɛm ɛmɛma no endpoint ɛsɛ momra ne ɛnde ɛmfama mo premature ejaculation wosɔde ani no wasan da bɔkɔɔ wosɔde ani no wasan da bɔkɔɔ wanhwɛ yi adache waso bɛyɛ hye papa ɛyɛ endpoint ɛne yɛkamfo ɛde ama wo na abusua yadeɛ bia yɛsa stroke yɛ nwedweyɛ no wode ba yɛakakye a yɛbɛtu aseɛ afei dɔkotafoɔ se yɛnka nkyerɛ sɛ yɛwɔ anɛsefoɔ ne adɔkotafoɔ a wɔn bɛbɛ fie abɛhwɛ wode hye a wɔnya stroke nwedweyɛ no na yɛahyɛ no ama ne ho atɔ no ɛyɛ endpoint yɛde mfidie nko a ɛna yɛ saa adwuma yi na sɛdeɛ kronom aboahia kumase yɛbutu a yɛdi adwuma no wopie mu wɔ nkran so a shell signboard spinters quantum pon no so yɛbutu hɔ a yɛdi adwuma physiotherapy no yɛyɛ bi wɔ yɛn akakye yɛbɛboa ama wo nso wompom no ayɛ den sɛ yɛ massage wo nso a ne nyinaa no ɛda yɛbɛm ɛyɛ endpoint mfidie ɛne yɛdidi dwuma ɛwɔ yɛn akakye gyemɛyi nsɛm biara na asɛm bisa biara na ɛkyɛn midie no for 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234321 na endpoint impending for enyo so enyumekwa dama na wonom aso yasene ema na keje se no siambre mu kase a yede esom wo no yabo wom ho dawro ede ama wo na yentoa ensem no eso e awo ensem foforo mu emfa ema mu Omahene ya wo gomua adwuma ko traditional council eye obrempon ayemfo krampa ya wo toso ensia wohe akasa ninsem nyina enese adehye bi ewo empotem honomu a womo ha ensase wurafo nom ewo ho entini wo betoto asrada se de ye ka no se ahensem ho ye ensase semu ano no farefare ahensem no empanimfo nhye na yefa ye na ensifom na bibia entumi enkoso wo se adie bia no a efa no mentime ho asemu ewa nsase mu ene ahensem no aya yenhwe se ye wo mpanimfo wo yemu ye betumi agya to won naso na wo mo asiesie bibia ama bibia etumi akoye makoma abafom ebra wo kasa no na yensem twire ni kwaku adema wo gina ne nkyɛn pɛ wɔtwe ne nsɛm ne bi egu homa so sɛdeɛ wɔkyerɛ ne nsɛm mu ɛfa ye eni the two promises are you go mu amono ye ne yɛhwɛ ɔyɛ ahensɛm nyara masɛm dɛ sɛ nanan mo issue biara wɔyɛ sure dɛ wɔde baba ɛyɛ promises no ama promises no etuna SOMPA no akamo yɛnyim dɛ yɛwɔ lawyers wɔbɔ one day but ɔyɛ ne sɛ bibia nyina yɛbɔ yɛ lawyer bibia nyina yɛbɔ yɛ lawyer ahwɛ bi yɛ ahwɛ yɛ de sika nyina ba for lawyers na lawyers de ekɔ ne nkyɛn a ɔno so n'adwuma yɛ nti asɛm amba lawyer no ɔdidi ɔyɛ dɛ ɔnyɛ yɛ ɔno so n'adwuma ɔso ahyia the two promises a yɛwɔ gomu amono yɛn yɛhwɛ ɔyɛ ahensɛm nyara masɛm dɛ sɛ nanan mo issue biara wɔyɛ sure dɛ wɔde baba ɛyɛ promises no ama promises no etuna wɔasu asɛm no aka mo yɛnyim dɛ yɛwɔ lawyers wɔbɔ one day but ɔyɛ ne sɛ bibia nyina yɛbɔ yɛ lawyer ahwɛ bi yɛ a ahwɛ yɛ de sika nyina ba for lawyers na lawyers de ekɔ ne nkyɛn a ɔno so n'adwuma yɛ nti asɛm amba lawyer no ɔdidi ɔyɛ dɛ ɔnyɛ yɛ ɔno so n'adwuma ɔso ahyia na nananom yɛsrɛ dɛ sɛ yɛpɛ ntutu ne yɛpɛ ɔman no yɛyɛ mu deɛ a mɛsrɛ dɛ ayɛ awɔ mama manso no ɔnkɔ fam koraa wɔ nkɔmmɔ kɔmi nyinara do
Openia wakasa ye eyoma hene ya wono oti edwaso ewo gomua adwumako traditional council obrempon nyamfo krampa ya wotosu edu ebaako eno ne yensem twreni kwaku adema ekasa ye ne kasa no echi no wahene ya wono so owo gomua nyanya no na nakwasi anan ya wono so etoso nson wono so ekasa kakra ese mentime ho ase so de ani na ensase ho nsam no yakofa aroyafo no ya na ha dwen sika ubetua no eya anya asam ketewa enti bibia ni no ya yenhwe se mpanifo we mu a yebetimi ama wonum asesi ya tuma mpanifo no da wamboa na yin no ohin no wasinipi me hu da ya na nakwasi anan anayo osimesi eti me sempe info wo etwe ho ehye na we na wombre yenya no omohwe da orkodo wo ho a ankoyie mahyen anam ahinsemnity nsema yebebre ho nsema yebebre ho eti me sempe info disi me sawa sambrem bio wase me se no wen yiwa no no okore sambrem bibisa ni won fa ye mfa ntu yi ni ho de sempe yana na chere ba na kwesa anawiabo a me amikasi na che me palace na reba ni nkobian palace shakas ajmatum 2024 9th July na me yem bibia so in mon document bia ho uswe inedi manana amahin abrefo out today be ankobia out today be da me kan che hwana wetwam ho ehye oyinya no ina de ya tuma mpanyifo no da wamboa na no ohin no Openia yatsi ninkan eye wahene ya wono owo gomua nyanya no na nakwasi anan ya wotoso nson eno no so dwumadi ampanifo de hyehye so ewo gomua nyanya no adwumako traditional council no ono so etutu ni ntumemu etiatia ne chacha mu ya woni yensem twreni kwaku adema ekasa yeyi ebusua yegina yeso ni atwa ye hutew yesra twan ye sima baako ye ba sesia SOMPA TV Emma Aketiapa. Ebusia Aketiapa yekwe kase no ewo bi my so na arahusam we free Iran memo eba enese said ye Donald Trump US mampani eba wo mokoko se omunim die ewase wo mo ye pa entinu wo mo hwa na wo mo nya nentem na anya sadias wo hyase eso wo strike infrastructures ewo Iran a wo mo ebesu wo mani ase nisuo eso hihi na sese no empanifo dia betum ese fi se entokwa hyase bese na wotwe enan eko enum suani 30 universities na eno ni nyina no ewo Iran emo anten so ni ya strike wo mo kiremu se foforo be mienu a ya strike no foforo kra ma adehye ni bi eprepre mu eden no upie mu ewo lessa na afei Plasma Research Institute a wo mo kiremu se ya bombe ama sadie esie no ani ayeden empanimfo ekiremu se wo hwemu asade Donald Trump ebo okoko ba ko mienu miensa ya Iran for anya wo madwensa wo mo ebe obe ana won be aprai ana won be abai by the Donald Trump o kan de aya na ye na empanimfo akirem ese fiti February 28 no ba no ana o mo hyase e bombe universities yahodo a ewo Iran mountain so ya ene na nsan ye atwa ato yi akora no mienu akase mienu ya sanso ede ayi bombe bie akwakotum ema sabi sadie adwirie na wo mo kiremu se adesuafo ni bi kura wodan ni mu a ebi epra no ani akwakwako ye nyan ne nyina mu no wonu mo kiremu se Israel fo kura sanso de na makomako edu emienu na esi honom ya wo mo nso e kiremu se
wamo apese wamo compazan so wamo nya chigina for papa enti no wanu guso a wamo ede ese ani e wompata mo yesu na yegina na no sia bremu kase atudi na ka ejesi no sia bremu ekase no ye de ni nyina esi yesro safi eno waso wafidi ansemo edidi wontoa no na ebi ene se Ghana man pani excellency ye Rajon Dramani Mahama kopie mu e wo business forum ase na wakasa kire mu se 2027 ye be kopie mu wo biem ne de na wamo asi conventional center papa bonfrete ya no kra na bi metimi akohan edi wamu dwuma ya safi bia ko business forum bekoso ho ena bekoso na aboa oman no amoman no so enyeska arehosem bi esi e wo krache no ntwumuru na wamu kiremu se mentime hwase bi ya esie e wo enkofo be semiensa ekomiensa ntem sasase eye media sase nya odia we se ye media ema wamu atwetwetwetwa e de atoto adan bim ema nipa bakwati na nanom siedo ema munsia so de wo mo prepre mu adene ya yedi munsam esom wo owura buache eja kochematen wono so ekire mu se opese oye titinani edema MPP amanyoko enti no wabompanimfo mienu din ya wo mo adwema bobe ya baako eye ne campaign manager baako so eye ne senior campaign advisor na senior campaign advisor no ochem se eye owura Joyce wono na ye ne senior campaign advisor no and owura Henry Kweti eye ne campaign manager owura Vincent Frempong Meno enso ye ne spokesperson ya ye di munsam esomo ye kokopie mu obi mai so a ye se di owura Donald Trump aye no so ono no wakase won hyase Iran fo besu enti no we ka ho a 30 universities and oma bombie ewo Iran memu a ye di munsam esomo na ensem ne bi eka yenim ho ena me di free SOMPA 106.5 FM Accra so Watermelon Street ya ibutu dome edesom wa amfa ha nko a nemom efa SOMPA TV no eso afa SOMPA 93.1 Kumase wote yenka ayiko FM 100.9 eso butu Kumase wote yenka afa itakwa aya SOMPA 101.1 Paris so aye Adamfopa radio wote yenka ewo so takrade ye SOMPA 103.3 Tachima ye SOMPA 106.1 Sunyani ye SOMPA 98.9 Nkranza ye SOMPA 90.7 ena fe Doma ye SOMPA 101.3 Doma krono a Doma FM 100.7 enso butu Doma hinkro ya wote yenka ewo so Kenesh Eban radio FB Kingdom 106.1 butu Mankisim ya wote yenka udi koda no wote yenka ewo so eye SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no eye SOMPA FM live Facebook ni SOMPA 106.5 FM Accra ni nyina no safo kantanka na na yaw bema ba opeja ye mfirifia ha ebesi ntintan fidie no so ema unya bi ehyen yedam nyina mo ase nyankopon enhyira mo na YouTube no so no sade mu nyina so mo hwen yedam ase www.sompaonline.com website ya yesemo for penny ora tabo atiada ma wakutire nsem nyina fotoka samo bofo afoforo bi ka odi akogwa betumi akwa kenken bie na na KJC company limited e dia dansie ne ma ehso yasene ya no akọ na kache na wakwakoto adansie ne ma papa 2074 ye 20 afrenity 74 e na ndu do butu mu system no ya no wapebi point homeopathy no ene yedi tree ya de so Leicester company limited ya ne yedi yas toothpaste ene ne brush abedwa so e ma wonso wanya bi ama onumu abenyam wenom ene nyumaku a wo mo ehso yasene e ma resurrection sunday osoro kwada kwasia day yesi adwa esomo SOMPA papa me ameje bre ene adaje so wo midin ABENA BADU ADEPA KWOFIE